Abusuafoɔ me ma obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Sisi adeɛ mmaa no ankasa deɛ yɛnim deɛ ɛsɛ yɛyɛ mo biom. Yɛnim adeɛ pɔtee ɛba na awaleɛ mu a mohwehwɛ wɔ mu. Ebi mu rush dodo. Ebi mu awo baako, ɔmo amfa nsua lesson, abusuafoɔ. Na wɔsan so akɔhyia bɛrima foforɔ na bɛrima no asan so adaadaa no ɛne n'afa yɛfunu na still deɛ ɔmo yɛ no, ɛno ara na ɔmo gu so ɛyɛ de ɛyɛ. Yɛn nua baa bi ɛde n'asɛm abɛda ahemfie nkɔmmɔfoɔ na abusuafoɔ, nsɛm a yɛn nua baa no ka no, ɔsi na ɔyɛ adwuma egya ɔto brodo yi bi ɛna ne wɛka baako ebesi ne pɛ ahoɔden ti no, ɔgye bɛrima no yɛ de etu mu ɛma ɔne bɛrima no yɛ de ɛtwe mpena na 2 months pɛpɛɛpɛ na ɔfa ayɛfunu. Na bɛrima no sɛ wafa yɛfunu deɛ, ma yɛ dɛ ma gye atum, nanso lady no kotwa scan na yɛ 3 months 1 week. According to lady no nso, ɔsi ɔhyia bɛrima no 2 months pɛpɛpɛpɛ ɛna ɔfa yɛfunu. Ɔbɛka kyerɛ bɛrima no sɛ o mekɔɔ hospital no, yɛsi mi nyim 3 months 1 week. Bɛrima no se ɛyɛ 3 months koraa deɛ, anka mɛyɛ dɛ mɛgye ato mu, na saa one week na abɛtɔ so no koraa no kyerɛ sɛ nyinsɛn no nyɛ de ɛnyɛ me dea. Ɛna ɔbaa no wonim mmaa deda, ɔsi nyinsɛn no yɛ ne dea. Bɛrima no nso deɛ, na ɔmpɛ sɛ ɔbɛtwe mu, nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye nyinsɛn no ayɛ dɛ ato mu sɛ ɔbaa no wo wie a na egya. So far sɛ DNA wɔ yi deɛ, ɔbɛyɛ DNA no na akyerɛ sɛ abɔfra no ɛyɛ ne dea na sɛ abɔfra no nyɛ dɛ ɛnyɛ ne dea. Na sisi a ɔbaa no si bɛrima no yɛ nneɛma bi a n'ani ɛnyɛ ho, nti abusuafoɔ, ɔde aba abɛda yɛ sɛ yɛmmoa no. Nti yɛn nsɛm mɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie mu nsɛm mma. Nanso mmaa no, yɛsrɛ mo, ma mo mpere, ma mo mpere, because the way a mo yɛ mo nyama no ɛna mo ma mmarima yi sɛbi ɛfa mo fo. Nti yɛsrɛ mo, yɛmfa yɛn nua bɛyɛ asɛm, yɛnkɔ tie mmra. Yɛba a, yɛmfa ntu yɛn ho fo, yɛmfa ntu yɛn ho fo. Mo a mowɔ adwuma mu a mo ne mo workers ne mo boss ne twe mpena no, momfa ntu mo ho fo. Abusuafoɔ, hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Ka me ho ne nkɔhwɛ video no ɛmra sisi. Number one, Mavis Nkatia ɛtɔm ɛdwe so adadeɛ ntam ɛna ofiri baayɛ. Hwan na wabɔ ne konadu? Peter Ekyi, ɔno nso wɔ he? Tɛma kɔɔ. Update in court. Ɔbaa ɛte sɛn? Pakyɛ, Nyankopɔn adom. Woba yɛ show yi so a, ɛwɔ Bible kura na bibifo kosua kasa prɛko snap bodua ne korɔ so pɛ deɛ yi. Pakyɛ, ebi a metumi. Maame, maame, ebi adeɛ wonim deɛ wopɛ, wopɛ deɛ yi. Pakyɛ, kasa prɛko. Afei deɛ baabi no nea ɔyɛ ho adwuma no wapagya ma Na ade wei kama. Wa ka kyerɛ no wae sese wo na abɛyɛ sɛ adwuma bu. Ka kyerɛ no, ka kyerɛ no deɛ ɔnyɛ. Meka no aka. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me, Mavis Nketea Elom. Mafa kasa prɛko. Mafa kasa prɛko. Mekura bodua. Mekura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokura turodoo. Nokura turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa. Ɔda. Yo, ɔbaa pa, asɛm bɛyɛ na ɛwɔ hɔ? Mama, mpakyɛ, wei deɛ, me ne bɛrima ɛɛ na meyɛ adwuma wɔ ɛdwo so ɛhyia. Adwuma so bɛnhyia na meyɛ paano adwuma. Ɛna berɛ bi bɛyɛ adwuma wɔ hɔ bi. N'ani afi kakra, ɔbɛyɛ 36 years. Nti ɔbaa na ɔde kɔtoo sister bi anim, yɛfrɛ no Sister Christy, sɛ n'ani gye paano no. Adwuma adwumaden ne nyinaa mu no, n'ani baako da baabi ɛɛpɛ bɛrima nso ne nada. Mo deɛ, mo kasa yi, paano ase romantic tí ɔbaa na ɔsɔ ɔpɛ o. Pakyɛ, ɔde kɔtoo sister bi anim. Sɛ ɔnka nkyerɛ ɔsɛ n'ani gye wo. Pakyɛ, ano. Ok, saa tam na wonni bɛrima bi a wɔ wakɔ yi? Pakyɛ, daabi, baa mi wɔ ba baako, 4 years. Yo. Pakyɛ, ɔbɛka kyerɛ sister no na sister no nso ka kyerɛ me na meka kyerɛ so sɛ saa deɛ, gye sɛ ɔkɔhu me maame mu. Na ɔno ɔbaa hɔ bɛyɛ deɛ adwuma? Pakyɛ, ɔno ɔtɔ paano wɔ hɔ bi. To ɔto nso woto? Daabi, me deɛ ne yɛ baage. Aha, yo, nti mo nyinaa mo wɔ one company? Pakyɛ, ano. Ɛyɔ, yɛntie o. Pakyɛ, ɔbɛka kyerɛ sister no na sister no bɔɔ me amaneɛ na meka sɛ me mewɔ ba. Ɔde papa no nhyɛ no nti sɛ saa deɛ a me ne no bɛkɔ me maame mo hɔ na anka wahu me maame mo aka akyerɛ wɔn na ɔse yoo nti ɔkɔɔ me bra baako hɔ na yɛkɔhuu no na me bra no kaa sɛ wate ɛndeɛ ɔbɛpɛ time na waka akyerɛ no yɛakɔ me maame mo nso wakɔhu me maame mo nti ankyɛ na nyinsɛn baeɛ ɛna meka kyerɛɛ no sɛ Wo ne no menim tra na di sɛ ɔse nyinsɛn baeɛ? Akyɛw bosome mienu. Hey! Wawo baako fomsoɔ edi kan. Wahyia bɛrima 2 months wanyem posilomotu, wonim ade korɔ Lydia wonim. Pakyɛw menim. Ɛna ne nyinaa mu na berɛ ano na ɔse wɔpɛ ba. Mo deɛ medi mo akyi a ɛ moma talk show no ntena ase no ntwɛn me. Ei kyɛ sɛ wohyia wɔn na fertile ground na ɔma anyem wɔn ɔsɛ ɔpɛ ba, woto paano, obi nso abɛ abɛto paano ɛde nsuo hyɛ kɔbɔ nsuo hyɛ mu, wobɛtumi de adwale. Dabi. Ma ɔbaa hema yɛntie o, wo se bosome 2 pɛ ɛna wohyia no na wonyem yɛ. Pakyɛw ane. Yo kasɛ. Pakyɛw, nyinsɛn no baeɛ na meka kyerɛ no sɛ ka ɔma me sika na mekɔ antenatal, ɛna ɔsɛ metwɛn na ɛkɔ anim kakra, nti ɛnyaa bosome 3 mu hɔ na ɔmaa me sika na mekɔɔ antenatal. Mekɔɛ na ɔmo se mekɔtwaa scan na ɔmo se manya bosome 3 ne naawɔtwe 1 na 3 days, nti mebɛka kyerɛ no ɔno se Na sɛ wo si na wo a wokasa mu no, wo se na wo ne ne hyeaeɛ no bosome 2. Pakyɛw Na sɛ mehyia no wokɔtwa scan ne sɛ bosome 3 ne ayi deɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a. Mehyia no February no, February before sɛ Valentine Day ne bɛba no na mehu no. Ɛna wohyia no. Ah. Na wohyia no, saa tam no na wo ne bɛrima bi anna ansa na wobɛhyia no ka no? Pakyɛw daabi. Na afei deɛ ɛyɛ dɛn na wokɔɔyɛ a scan ka sɛ woanyam abosome 3 ne akyire wɔ berɛ a bɛrima no nso hyia no abosome 2? Pakyɛw mehyia no February ma February ni mu. Wo kasa mu no mebusaa wo sɛ wohyia bɛrima no dii sɛn na wonyam yi, wo sɛ bosome 2, wo so wokɔtwa scan so ɛsɛ nyinsɛn no adi abosome 3 ne akyire, ɛti ɛne sɛn? Which is which? Pakyɛw yɛ February na mehyia no. Ɛyɛ waa wasɛm a toa. February ni mu na mehu no. Nti sister na ɔde kɔsii ne so no koraa mekɔ mekɔka kyerɛ no sɛ mekɔtwaa scan, doctor no se bosome 3 na naawɔtwe 1 na 3 days. Ɛna sister no koraa ka sɛ ah, sɛ saa deɛ a ɛyɛ mbra anaa, because ɔno koraa bɛbɔɔ no amanneɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena no, ɔno nso yɛ aware sɛ saa month no mu nti ɔkyɛke a ɛno Na ɛyɛ kyɛ bra sɛ pɛ no anaa. Deɛ yɛse mo a montwɛn so koraa na moakɔ fiifii mu. Ei, ɛdeɛ na ɛkɔ so yi, Nana Brampa? My lady. Mmaayewa yi nti yɛse mo pa a monni atwɛn honhom kakra sɛ mɛhwɛ adeɛ kakra. Wawo baako, sɛbi wonni kun, w'ani nna hɔ, wasan akɔ fii mu baako asan aba kasɛ. Pakyɛw nti mebɛka kyerɛ no ɔno se ɔkyɛke saa month no a me ne February no mu ɔkyɛke a na yɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a, because ɛni kwan sɛ nka yɛ 3 months deɛ a, sɛ yɛ 3 months deɛ a ka ɔno bɛgye atom by one week na ɛda so no deɛ ɔno nte aseɛ sɛ one week saa da so. Ɛna mebɔɔ sister no amanneɛ ɛna sister no ka sɛ ɛyɛ ampa, ɛyɛ ɔno a, because sɛ ɔno ka sɛ ɛnyɛ ɔno adeɛ a ɔboa. Nti sister no koraa number sister me baa sɛ sister no koraa sɛ meba na sɛ nkei sɛ biribi ani a ɔno nso bɛdi adanseɛ sɛ ɛyɛ bra anaa. Ɔno bɛdi adanseɛ no pɛ waa w'anum asɛm yi a wobɛka yi sɛ wohyia no 2 months na wonyem yɛ 2 months no waa na woka yi o, na wokɔtwa scan ne yɛse 3 months 1 week a ɔbɛyɛ dɛ na wagye atom? Maame, ɔbɛyɛ dɛ na wagye atom? Wo anka bɛgye atom? Yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo a ka wobɛgye atom because waka date 2 sese deɛ ɛne ɛmfa nyɛ adwuma. Pakyɛw February na mehyia no mu. Ɛne ɛnkɔ DNA akora no anya sɛn? Ah, ɔno ka kyerɛ me sɛ mewo a nka ɔbɛhwɛ me ama ma wo me mewo a na yɛakɔyɛ DNA test. Ahwɛ na woyɛ yɛ. Pakyɛw menya nwoe. Na ɛsɛ nyinsɛn ɛwɔ hɔ ɛsɛ wanya sɛn? 5 months, menya 5 months. Na afei ada yi wɔnhwɛ wo? Ayi sɛ mefrɛ no a wɔmfa, nti wɔkɔ wɔgyae adwuma no kɔ Tɛma, nti mefrɛ no a wɔmfa. Ɛyɛ deɛ ɔtɛma hɔ? Pakyɛw ɔsɛ wɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Mefrɛ no a wɔmfa, gye sɛ mede obi phone na ɛfrɛ na ɔbɛpeke. Wablɔke wo? Pakyɛw na ɔde ato blacklist. Ɔho. Ɔho mo suban. Yɛtu mo fo a montie. Akwadaa a wawo baako a wanyɛ kun. Woyɛ adwuma paano adwuma denden. Wo yɔnko aba ɔno nso wobɛyɛ paano. Wansuro. Kyɛ sɛ awaleɛ no menim ade koro a mode kɔ. 2 months wasan akɔnyem. Da bɛn na etwa to ɔmaa wo sika? Pakyɛw menyaa eh, May nim. May nim a mekɔ antenatal na ɔde maa me. Ɔmaa wo sɛn? 300 cedis na mede kɔ antenatal no. Eh, momfrɛ ne. Hmm. Bluetooth. Okay. Hello. Hello. Hmm. Difo. Melody, eh, asɛm yi deɛ ase fam na eh, yɛn nua bɛrima na yɛbɛsrɛ no srɛ na yɛbɛsrɛ because yɛka sɛ yɛka asɛm na ɔdwen ɔkora wo nte aseɛ Mmabaawa no sɛ menim races a wɔkɔ no ɔman yi mu races ne apɔnkɔ sɛ ɛɛ adanko na ɛkɔ mmirika a yɛnte aseɛ ɛyɛ toa no nanso ɛnyɛ asi five good month deɛ I think sɛ yɛne yɛn nua bɛrima no ɛbɛkasa na yɛasere no na ɔhu ɔbaa yi mmɔbɔ kakra. Sɛbe ɛɛ my lady, ɔbaa deɛ ɔsene paa, ɔntumi nfa mu ɔtirimɔden. Ɛyɛ bɛrima ne ɔbaa na ɛbɛda. Ɛdeɛ nti na ɔntumi nfa mu ɔtirimɔden? Adɛn sɛ biribiara na mopɛ? My lady, sɛ yɛn yɛdi nkɔmmɔ wie a, sɛ yɛdi nkɔmmɔ no wie nko ara deɛ, ɛfiri nkɔmmɔ no akyi kɔ no nyinaa no, bɛrima suspect sɛ ɔbaa bɛtumi abie ne ho de ama yɛ, ama no. Saa na akɔ akɔyɛ system no mu. System bɛn mu? Sɛ yɛyɛ sei deɛ yɛbɛtwɛn bɛn wɔ yi a. na yɛde atwɛn but obi wɔ hɔ nom a ɔnni adagye a ɔde twɛn obi wɔ nom a dɛn na ɔbɛsɛ ɔpɛ na that day naa ɔpɛ kora wura pie to no na ɔno akɔda na ɔno akɔ akɔda obi wɔ nom asa na ɔpɛ no ɛna obi wɔ so a ɔbɛda agorɔ so wɔ more than bɛ 3 6 months ansa na ebi a wato no bɔ ɔsɛ hu sɛ nyinsɛn bi anim wosuban kakra bi a ɔda no di no wakyerɛ wɔ dɔ ɛde saa na ɛkyɛ deɛ bɛhyɛ me fie ana mpie nkɔ. Obi wɔ sɛ ɔni saa dadeɛ no malady ntam naa na ɔgyina so nti wohwɛ yɛn nua bɛrima yi ɔkɔɔ yi a yɛn nua bɛrima so ɔyɛ korokoro kama n'anim so da hɔ nti ɔkɔɔ yi ɔkɔ hu na na ɔsɔrɔ deɛ agya bɛrima so po ɔbaa tokura wura mu malady sɛ sama wɔn to kuro bɛwura bɛrima pɛ sɛ ɔno ɔbaa daa ne maame ɔbɔɔ so ɔsɔ ɔwɔ yɛn nkɔ no nkɔkyɛ maame. yɛfrɛ no camouflage ɛneɛ wɔbɛduru maame hɔ wɔbɛduru wɔfa hɔ wɔdeɛ wɔfa wɔdeɛ bɛsɛ mɛkyɛ wo ɛgya mehu wɔfa ase wɔbɛyi biribi ama abusua no ɛneɛ yɛhwɛ ho yɛ o abusua so kɛsɛ hwɛ ho yɛ nkyɛ sɛ waware ɛmaa ne mmom na ɛkɔ races wɔn mmom na wɔn adwene nni hɔ Sɛ wɔn adwene hyɛ da sɛ ɛtra ase a, anka nneɛma so bɛtete ntɛm. Ma no de me wie no, ɛnyɛ barima biara na ne wo da a ɔpɛ sɛ ɔne wo nyinsɛn wo o. Dabi, ɛno na ɛyɛ a wɔn nte aseɛ no. Aba! Barima. Yɛmmɔ yɛn ho ban. Yɛnya no. Hello? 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 Hello. Hello. Good afternoon, Peter. Hello, Peter. Hello, Peter. Difoɔ kasa kasa. Na ne nyɛ bɛrima biaa ana na ɛda ayɛ a ɔse. Hello. Peter good morning. Hello. Hello Peter good, good morning. Na ɛte sɛ. Morning. Nyame adum no mɔkyɛ na wo sɛ. Bɔkɔ wo maame me nso me ho yɛ ɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV Kumase. Mpakyɛ na metie mo nti aho. Ah na ababaawa yi ɔse wo ne na nyinsɛn wo se ɛɛ wodwen ho a Sɛdeɛ nsɛm no teɛ no, w'ankasa mepɛ sɛ mebisa, wo ne no hyiaeɛ no, ɛdii sɛn na ɔse ɔnyem no? Mo so, me ne no hyiaeɛ no, ɛtekii, okay, the month of March na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔnyem. March mu? Eh, March na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔnyem. Na na wo ne no hyia na ɛdi sɛn? Okay, first time me ne no hyia, me ne no hyia on the 4th of February. 4th of February. 4th. Ɛna wosan ne no hyia da bɛɛ biem. Me ne no hyia no, ɛna on the 6th of, eh, on the 7th of February. Yɛsan so bɛhyia ɔno ɔbaa me nkyɛn. First one de mekɔɔ ne nkyɛn, second one ɔno ɔbaa me nkyɛn. But on the 4th of February, me ne no hyia no, ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔkɔtɔ aduro anom. On the 7th nso me ne no hyia no, Sunday anapa no ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔkɔtɔ aduro anom. Ɛna ne Monday no, ɛyɛ Tuesday right a yɛhyiaeɛ, that was tenth. Yɛsan so hyiaeɛ. Ɔno nso ɔka kyerɛɛ me sɛ wakɔtɔ aduro anom. Na kyerɛ sɛ wo nso deɛ wonyaa no ne deɛ ɛne ɛsɛ sini so a wodi no. Hey. Oh, dabi, ɔno ɔno ankasa one, ɔno ankasa ɔte hɔ no, ɔyɛ obi a menka menyɛ sɛ ɛyɛ na me ɔyɛ obi a ɔpɛ sex. Ah, na kasa bi ɔba a wawo baako deɛ nkɛdie deɛ fa ho bɛn mo nyinaa ma eliakate awo mmienu na hɛn mu dedeede wo nso wo deɛ dedeede nso ɔte wɔ mfa nsusu ne da ɔn ne deɛ n'anim ayɛ asɛ onim di nso wopɛ die mɔdeɛ mo. Ɔyɛ obi a ɔyɛ obi a ɔpɛ sex. Ɔpɛ sex paa. Ɛne anytime anytime bi a mɛbɛn ne biara no ɔsɛ yɛyi bibi. Ɔsi fa wɔm. Anytime bi a mɛbɛn ne biara ɔsɛ yɛyi bibi. Ɛna ɔde so ano. Woka kyerɛ me sɛ ne nyinaa woka kyerɛ me sɛ wofa aduru. Mepakyɛw Peter Nyabotrɛ sɛdeɛ ɛbɛhu asɛm no na yɛnkɔ yɛn anim. Mepɛ mepɛ Mavis ɔse wo ne ne da bi awie a wofrɛ ne sɛ woanom aduro ɛyɛ nokorɛ? Ae a mekɔtɔ prosnotu anaasɛ Lydia na maka manom. Na adɛn no seesei na power ate afiri mu wonomoe na ɛno yɛnom no for emergency anaasɛ wonom de abɔ wo ho ban ansa yɛnom no sɛn wodi wie a wotumi nom ma nneɛma nyinaa gye gu anaa yɛnom a de bɔ yɛn ho ban sɛ family planning. Pakyɛ ɛno me ne ne have sex wie a na mekɔtɔ nom. Na saa na yɛyɛ no wo ne bɛrima da wie na atɔ nom a ɛyɛ adwuma. Mebisa wo na wo na ɛne adɛn na ne deɛ deɛ anyɛ adwuma na ɔno ne ho nsuo no atera pee tɔ a ano abo ɛmoa no aboro nipa so a yɛbubu ba sɛ pra so kyɛ stop wɔn baabi ɛnyɛ yi ɛdeɛ nkwasi ankwamoa no ne kyɛ sɛ wɔne wo da bi a wonom aduro nso aduro no amfa. Pakyɛ ɛfa wei no na ɛme see me na mekɔtɔɔyɛ na saa time no. Deɛ he? Deɛ ɛmaa nyinsɛn no baeɛ no ɛno ɛbɔ fra so. Ɛbɔ fra so sɛn? Sɛ wo sɛ ɛyi wonom ansa na 3 days apa wo nti ɛno ɛpaa ho ansa na mekɔtɔɔ. Wokae anom? Pakyɛ aane. Na ɔso wopɛ di ɛnokorɛ? Ka nokorɛ o. Wogyina so ɔso wopɛ sɛ sɛ nokorɛ? Mo Agya Peter, na sɛ wei deɛ nka ɔde asase anya nwam. Ɛmaa bebree kuro da yɛto na wei deɛ ne kuro awu ne wafi mu ama wo a, kɛdeɛ bɛɛ biem. Oh, but so like one, ɔbaa no ankasa ɔte hɔ no, ɔnyɛ like meka sɛ ɔbaa n'ani nda fam because me hu no no na meka sɛ ɔyɛ ɔbaa n'ani da fam na mɛtumi no abɔ bra because one na ne nneɛma bi wɔ hɔ a meyɛ okay with that. By ɔyɛ obi a ɔpɛ mɛma agorɔ too much. Wohu no no, mɛma no a ɔne ɔmo kyate ase dating no, ɔno bɛtumi aka sɛ me me deɛ meka no meboa a, na ɛboro bɛyɛ 5. Ei. Wohu sɛ me meka ho a, most bɛyɛ 6 to 7. Ɔpɔn ka sɛ metwa ntorɔ because ne ade bi a wɔyɛ wɔ phone so na afei de edwuma bi na ade na yɛ afono me nti me mpo sometimes me mpo na mehwɛ phone no delete obi mu numbers. Ɛma ne bo fui kyerɛ sɛ deɛ meyɛ no ɔmpɛ nti ɔne me bɛyɛ aka almost bɛyɛ 3 days na ɔno ara nso ne me bɛbɔ mu back. Na na ayɛ sɛ ɛkɔyɛ sɛ one na me cause nneɛma ba ma sɛ me take no ho sɛ obi a one oh ɔbɛfrɛ wo na wadi nkɔmmɔ Peter like eh, ade bi ɛda wo Peter ɛgye o. Yes, mommy. Peter wo picture nso woyɛ kama paa o Peter woyɛ kama aberanteɛ fɛfɛɛfɛ ɛo Blackie Peter seesei deɛ ebesi anya sie wi ɔso se ɔnwo ɔwo a ɔne ne bɛyɛ DNA wobɛyɛ DNA ɛno deɛ megye tom because ɛɛ ɛɛ nneɛma a ɛwɔ nyinsɛn no nneɛma a ɛwɔ nyinsɛn no asɛ nokura bi ɛnni baabi. Ɛba saa a, wontumi nnya adwene papa koraa na wode ahwɛ akwadaa no. Sɛ wo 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 sɛ wo ne ɔbaa nyem na wowɔ doubt wɔ nyinsɛn no ho a, wontumi nnya ɔdɔ biara. ɛmma saa akɔdaa no nti wo so wobɛyɛ DNA no a megye tom but ɛsɛ sɛ wohyɛ no ɛma ne wo. Mɔmi mɔmi. Yes. Me me mekae sɛ na mɛ ɔkɔyɛ wei results ɔkɔyɛ wei no ɔkɔtwa scan no baeɛ no ɔkɔtwa scan no ɛda ɔka kyerɛ me sɛ wɔnyam 3 months 1 week 3 days no na mehyɛ nka no pɛ na awɔ si gu mi ɛhɔ na awɔ si gu mi. Na wɔsen gu wa wobu ato pa a wonhyɛ condom no na ɛde abɔsen na egu o wo mogya nso nea mena duro a ɛnti gyae na ate afiri no wo mogya no dendenden a ɛduro bi ntumi stop no posolomotu ne Lydia nom nyinaa watwi afɔ wɔn so no ate. The reason why meka saa ne sɛ the reason why meka saa ne sɛ sɛ me me calculate sɛ on the 1st of February na mede hyia no a ɔne ɔnyɛ me pɛpɛɛpɛ a ɛkyɛ aka fine mpo nka sɛ ɛnyɛ me dea. Ɛnyɛ wo dea. Ɔkɔde asanka on the 1st of February pɛpɛɛpɛ ɛna mefɛn sɛ mehyia no nsa na mebu no because ɛnyɛ 1st of February na mehyia no because mehyia no on the 4th, on the 1st of February mpo ɛna mede ɛɛ calculate sɛ fine saa na ɛte a anka ɛno kɔ ɛnyɛ me dea because me ne wo tena o me ne wo tena sɛ sɛ yɛtena no yɛtena 2 months 2 weeks 4 days. Wo ne ne tena 2 months. 2 weeks 4 days. Wo calculate a na wo ne ne tena okotwa scan so ɛsi nyinsɛn no yɛ 3 months ahe. 3 months 1 week 3 days. Ne nyinaa mu no yɛse wokɔɔ hɔ kɔyɛɛ dɛn wo ne no akɔda wie. One ana one meyɛ m'adwene sɛ fine mɛhwɛ no mempɛ sɛ baabi a ɛna yɛyɛ adwuma no mempɛ sɛ huhu bɛba baako ba me nkyɛn ɔba me nkyɛn me ɛba a fine mentumi no nya mahu hu ɔbrɛ ɔbrɛ adapɛ no mahu no maame no kɔkɔ m'anim ɔmo ɛna wɔn nso ne maame ne papa ba me nua wonim me nua baako fine ebi wɔ akɔyɛ ba me nkyɛn sɛ ɔba abɛgye sika ɛna that very day ni nyinaa sɛ yɛn na yɛ ne sɛ yɛn yɛ ne obi a mehu wɔ busuafo mi nyɛ ne mu obusuafo yi waba me nkyɛn ɛna ɔde kyerɛ sɛ paa biribi na ɛyɛ wa ka kyerɛ me na sɛ mede wɔkɔ hospital a mede wɔkɔ hospital because na ade asa ɛbɔ yɛ kɔ nine akoya ankasa me ho ara ma like mebisa sɛ aduane a obɛdi mpo na ɔnka nkyerɛ me na me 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 a mekɔtɔ na mo bread wɔ na mekɔtɔ drink bɛka ho so wɔ sɛ ebia na nkesi ahomakyɛ kɔm de na na ɔno afɛ na mede eti akɔyɛ nkyɛn ama akɔyɛ su ɔnka mebisa sɛ bɛka no ka na me a mekɔ n'anim ka kyerɛ no sɛ ɔno ɔbɛka akyerɛ na mekɔ n'anim ka kyerɛ no sɛ wote a woyɛ deɛ mɛyɛ mbɔ ahomakye bɛyɛ 1 o'clock ano 2 o'clock mɛka kyerɛ no sɛ ebia bibi sɛ ɔyɛ anka deɛ ka me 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 m'akyi me ho nyinaa ka me ama mɛ sacrifice ma waka akɔda prison because ibi yɛ osisi wɔ ha na menyɛ de mede wobɛkɔ. Bra bra e eh, eh, Peter baabi a wode yɛ kɔ no ɛmmoa yɛn seesei no wo se nyinsɛn no wonyi nni a hwɛ no ma ne nwo wɔwo a wokɔyɛ DNA na ɛnyɛ wo ba a wokɔɔ baabi ɔse fiti May woma ne sika ɛne wabɛn dɛn. Fine mentwe ano wɔ fam sɛ ɛka sɛ mehwehwɛ na mentwe ano ba ɔma n'abusuafo nyɛ aware sɛ fine sɛ mehwɛ ma no wo na ɔyɛ DNA na ɛnyɛ me dea me one cedi ma spend mpo bɛtua ma de ama me. Ae yɛn mpo deɛ ɛnyɛ n'abusuafoɔ yɛn a yɛdi asɛm no yɛn na yɛbɛtaa w'akyi no yɛagye wo sika ma wo why yɛgye bi da bi yaa hello Peter. Mɛtumi gyina so. Yɛgye bi da bi yaa nti ɛno mpo deɛ ɛnha wo baabi a yɛkyekyere aboa ɛhɔ na yɛsane no hwɛ no ma no nwo yɛn a yɛbɛdi akyire ne ayɛ DNA no sɛ blueprint foɔ wɔ yi ɛba no ɛnyɛ wo ba a wɔbɛtua wo sika ma wo why. Mɛtumi ne problem. Mesrɛ wa because ɔse wɔnkɔ fiti last month ɔnkɔ antenatal ɛno deɛ mmoa why mpakyɛw. Ɔyɛ obi a wɔ akoma ɛna ɔyɛ obi a ne kasa ne kasa dodo ɛnyɛ dɛ because ɔno several times no sɛ wɔne ne kasa na ade ne sɛ yɛ brɛw a na ɔno n'akoma aba so na ne bu afu. Wofrɛ no na ɔde akoma saa deɛ ayɛ mmoa o sɛ wokɔtutu. Because me meka kyerɛ me mɔmi mɔmi me always bia no me respect you because simple because sɛ me ni mo da ɛna I think sɛ sɛ metu sɛ wɔn a ɔyɛ SM fan sɛ SM mother na. Ami ahwɛ on God. Because mo God mother baako pɛ. Me a mete yi me nim sɛ me godfather SM ɔmpɛ fi nti me nso mempɛ fi. Yoo. Nti one. Me meka kyerɛ no sɛ me me ne nua bɛhyia no adwuma yi kakra na ne bo afu na meka kyerɛ no sɛ wowɔ akoma me nso mewɔ akoma nti yɛn mmienu yɛbɛsua atena. Sɛ akoma tu akoma is equal to fire na egya tom. Nti yɛn mmienu yɛbɛsua atena because sɛ wo wobɛgye adeɛ na wompɛ sɛ wode kasa dɛ ba abɛgye a na me nso like deɛ ɔma ti no wode kasa fi ba me nso mɛsɔ so nti yɛn mmienu yɛbɛsua atena because ɔno sometimes no Sɛ obebisa wo ade a, how a obesi abisa wo, how a obesi ayɛ ne ho no, w'ankasa wo bo befuw ma ayɛ wo titiriw ama no. Mepaakyɛw, mepaakyɛw, Peter, yɛ deɛ, nipa no, deɛ ɔkɔm gye ara ne wɔ me. Bu ne mmɔbɔ na fa ma no. Ɔse, sɛ ɔse me menhwɛ no a, ɔno anka sika a week mede bɛma no, anaa month ɔpɛ, Maame, mede bɛma no. Nyabotrɛ, nyabotrɛ, nanso wo so w'ase twan deɛn? Ɔma wo sɛn? Ɔse week, sɛn na wopɛ sɛ ɔde ma wo ɛbɛso? Me. Pacho, eh, ebi wɔ hɔ a You have no call credits in your MTN wobɛkɔ account. akɔduru na ebi a nneɛma a wɔbɛka sɛ nnuro a wɔde bɛma ma Na sɛ week bi anyɛ week bi a na mokɔ Ah, hospital. mekɔ month, Ɛhɛ. month, month. Eti wɔma wo sɛn? Pacho, ɔma me 300 A month. week. Week bi a 3 million. Ee, ɛdeɛ bɛ ɛkɔ ɛkɔ adiifo. Na adɛ deɛ ne ba baako no ne papa wɔnhwɛ no. Wɔn na wɔkɔhwɛ. Ɔnyim. Na n'adwane yɛ sɛ wɔda woroma. Week o, week nyɛ na dede o. Week. Week bi abɛgye 3 million. Yo, Peter mo nfrɛ no ma yɛ neɛ ogyina so. Difo toa so toa so. My lady, eh, yɛbɛda ase. Na yɛn nua Peter so ne kasa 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 tenten tɔ pɔnkɔ. Asɛm a ɔrekeka no, ɔpɛ gay, gay so pɛ no. Sex deɛ wonya ɔbaa na ɔpɛ sex ɛyɛ. Deɛ ɛka nyina ne sɛ wanyem. Wo na anyem no, ɔnyɛ ɔna anyem no o. Okay, Peter. Peter. Yes, mommy. I think some more line that Ah, yɛsan frɛ. Ɔse week bi ama no 300 mepaakyɛw. Week bi ɔbɛ 300. Pakyɛw ae sɛ wo ba no akora no so ebe di bofrot. Who is who is a month ne 1002. Ah akwadaa no bɛdi bofrot ne family ne raso ata ɛne bɔfere. Bɔtɔ. Hello. Hello. Mɔmi bɔtɔ mesrɛ 300 mesrɛ no ɛnyɛ adwuma bɛ bɛma no 2.5 a week. 2.5 a week na kyerɛ sɛ bosome no ayɛ 1000. Bɔkyan. Yoo nti dabɛn na wode eh, bosome no sɛ eh, June yi kura ɛbɛ ɛbɛn deɛ ano dabɛn na ade bɛbrɛ no. Mɛnfa ma ti bia na ɔpɛ no bosome. Wɔsɛ ɔpɛ no bosome anaa week. A week. Ɔsɛ ɔpɛ no week. Ɔsɛ ɔpɛ no week. Namba namba district na mesi sɛ ɔno ayɛ awɔ ɛsɛ sɛ adwuma na meyɛ no na yɛ pam adwuma na mo kyɛ week na ayɛ sɛ wei na meyɛ na yɛ company work yɛtua 28. Yɛtua mo ka 28 28. 28 na bosom ɛbɛso. After that no 28 mɛfa sɛ district ɛna ebi a mɛstart asate ama no saa sika no. Nti me mɛ sika no ato nti every week biara no. Ɛsɛ menya panyin bi a mɛsɛne ama no ho akɔgye wɔ no hɔ because mempɛ sɛ mede bɛma no akyire bi adanseɛ nka sɛ memfa ama no. Mepakyɛw producer no ne wo bɛkasa na wakyerɛ ɔkwan a wode bɛfa so why? Mpakyɛw mate mene problem. Yɛda ase. Nyame nhyira wo Peter. Wɔ wo wie a yɛgyina bɛdi akyire ne akɔyɛ DNA no why? Mpakyɛw mate mene problem. Yo. Yɛ DNA case na bɛn na results no bɛba Brampa? Kevin 8 July okay. Difo. My lady nti asɛm no abu ne ɛyi ɛyi potopo yɛbɛsere sɛdeɛ waka no woni so. 302.5 ɛyɛ normal yɛbɛda ase nso na mmom me yɛ ntwe nneɛma atwetan kɛtɛkyɛw bɛrima wɔ se akora no te ne baabi o ɛna wakɔ kwan de n'aba sɛ wankɔ akɔfa na kɔ nyinsɛn ɛna ɔbɛ biara so nim nyinsɛn no bɛrima ɔno ne nyim ɛwɔ bi ɛwɔ mu sɛ bi wɔ no ma ɔde kɔkɔ hyɛ wo but ɔde wabɔ odin eti sɛdeɛ male de wo ka no ɔmmɔ mmɔden na ɔnhwɛ no na wɔwo wie a yakɔ DNA ɛyɛ DNA wie na ɛnyɛ ne ba deɛ a ɛne maame aha ahemfie no wase bɛyɛ hyew ha na mmom sɛ ne deɛ deɛ yɛ presin ɛne obɛtumi abɔ hɔ lelee na bɛrima no so akɔntinu ahwɛ ne ba na mmom deɛ meka atwa to sɛ madam bɛrima bie ne hɔ no mu a ɔpɛ kasa tenten o Sɛ wopɛ kasa tenten a, fa kɔtena wo dan mu hɔ na ne wo TV nkɔko ntɔkwa. Wofrɛ no a, brɛ wo ho ase, ka asomdɛ. Wɔredi wo atɛm mpo no, na worepa no akyɛw. Me wura, w'adaworoma, mfomsoɔ bi a mayɛ bi a, fa kyɛ me. Nso bi kɔ na anyɛ mfomsoɔ. Wokuta akoma nti fa nkɔ barima so. Wopɛ biribi afiri barima hɔ na woayɛ w'adwene sɛ wo na ahoɔden deɛ ɛnyɛ ye. Sɛ barima pɛ biribi wɔ mpa so deɛ ɛneɛ wobɛtumi de wo haw akɔ. Anaa wɔtoto asɛm. Hwɛ wo ho yie na hunu sɛdeɛ wobɛsi akasa wɔ bɛrima no ho. Deɛ ɛbɛba biara no, sɔ mu na fa bi sie na wo nso so saa mmerɛ wotumi ayɛ adwuma. Nsuo o, sɛ drink o, bɔ mmɔden sɛ wobɛtotɔn no kakra kakrakra de asɔpɔto wo 2.5 no. Na Na ɛsɛ ɛduru baabi woda a so yɛ wɔakyerɛ wo. adwuma no, sɛ sɛ wotumi de yɛ adwuma. Mpakyɛ aane. Ok, wo ho ɔden. Nokwasɛm. Nti ma no Obi deɛ a sɛ wopɛ ɔda wo sɛ ma. sisi a wo sɛ wopɛ sɛ sɛ wonya bi nni, wobɛyɛ wobɛyɛ no dɛn? Wobɛyɛ dɛn? May. Ne ho kyerɛ me paa. Wo ho kyerɛ wo. Ɛsɛ deɛ wonya bi nni nti wo kɔn bɛdɔ. So nya nyame mmoa wo. Ae. Na abrampa. My lady, meda ase. My lady, eh, me ni kan tu me nua baa yi fo anaa mmaaya ne bi fo. My lady, mennim adeɛ pɔte a wɔn gye wɔ asase yi so. Awoɔ ne awadeɛ na ɛwɔ hɔ, ɛnnwane nkɔ baabiara. My lady, woadi kan awo baako. Ɛno koraa na sɛ bi koraa anhɛ da ankɔ yie saa. Koraa na nya mfie nnan. Yɛ a wo ara na wo boaboa ho kakrakra hwɛ wɔn. Enti my lady, deɛ na ɛbɛba biam sɛ wobɛfa bɛrima, yɛnka sɛ mfa bi. Wobɛfa bi na woma w'ani nna hɔ. My lady bisaa wo asɛm bi sɛ, bɛrima no ɛ, waka akyerɛ sɛ ɔyɛ ready sɛ ɔpɛ ba anaa? Ɛduru baabi a momfa sɛbi, momfa saa nyansa no nante. Bɛrima no bisa no sɛ, agya yi, wopɛ sɛ me ne wo wo deɛ akɔyɛ me ho adeɛ? Na sɛ wokɔdi ne saa a, na wawo ne saa deɛ, sɛbi, nyansa biara nnim. Ɛnnɛ ɛwɔ sɛ bae, ɔdi mmirika akɔtena Tema. Ɛyɛ a wagya Kumase a. Yɛ a paano yi na woyɛ, woamfa amma a, ɛka nnawɔtwe ne hwan hwan deɛ nyinaa nka ɛmma wo. Maame, mo ani nna hɔ. Ɛna ɔsɛ wo mpenafoɔ dada. Dada nyinaa wo ne wɔn di nkɔmmɔ. Kyerɛ sɛn? Ɛdeɛn na wogye ne wiase? Wo baako a wo ei, wo akokoduro sɛ deɛ ano ɔdene wo. Ɛdeɛn na wogye ne wiase? Saa wɔn mu a wo ne wɔn atwe mpena agyae no, woda so dɛ ne wɔn wɔ hɔ anaasɛ wo ne wɔn agyae? Wo ne wɔn agyae a, wɔn nam bɛyɛ dɛ wɔ wo fon so? Nkɔmmɔ bɛn biom na ɛwɔ hɔ? Hwɛ, mo ara na mokɔtwetwe nsɛm de ba fie o. Ɔnse sɛ asɛm nni fie, asɛm a wakɔfa aba. Na nka wo nko ara wonam no wote w'ase. Ɛnnɛ wɔn sɛ baako abɛhyɛ wo yam ama wo wotee soɔ. Yɛka biribiara kyerɛ mo a montie. Yɛka biribiara kyerɛ mo a montie. Mode si yɛ ano apete adeɛ ma lady si bobɔ din. Woatumi abɔ bɔ bi din. Enti yɛ dɛn na ɛtumi twi fa so saa? Yɛ te sɛ wo na wote nisuo yi. Momma mo ani nna hɔ. Me deɛ mɛsrɛ mo sɛ nneɛma bi wɔ hɔ na woyɛ a, ma w'ani nna hɔ na ma lady aberanteɛ no ɛwɔ mu sɛ wagye atum sɛ ɛɛ wɔbɛmane no naawɔtwe bi a na ma lady ma ɔkeka nsɛm no baabi a ɔte ɔkeka no. Wokɔeɛ akɔhunu sɛ ɔwɔ mpenafo a wokeka ho nsɛm no na wo sɛ wotwa soɔ. Wakɔhunu sɛ numbers bebree wɔ ne phone so enti mmɛɛmasɛm na ɔyɛ. Ɛwɔ sɛ wotwa biribiara so na nka apɛ ɔbaa bi tena. Na ma lady woatumi ahwɛ wei nyinaa akyi. Mba afei na abɛka sɛ nyɛ wo a wɔbɔ wo din enti hwɛ no ma no nwo. Tiatia. Hwɛ no ma no nwo. Ɔwo wie na ɔkɔyɛ DNA test na ɛse nyɛ wo a, ɛka a wɔabɔ no wobɛgye a wɔ wo hɔ, wonnye nso so a wɔ wo hɔ. Na sɛ wobɛtumi aka sɛ sɛbi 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 ɛɛ mehuu no no February mu na mehuu no ɛna date a ɔkeka nti nyɛ me a, ɛnyɛ wan a? Ɛnyɛ wan a? Woakɔ akɔdi awie. Na lady, ma ɔntena tɛm ma na ɔnkeka ne nsɛm na ɔkeka no. Na ɛyɛ me dɛ sɛ wantwe no twann, wanyɛ yere no, wagye atum sɛ ɔbɛyɛ no naawɔtwe biara. Na ma lady, yɛfrɛ no biom a deɛ yɛbɛka akyerɛ no no ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔtotɔ ne ho nneɛma, ɛno nso yɛ ɔno ara n'asɛdeɛ. Deɛ ɔde didi deɛ, ɛne 2.5 nti bosome no yɛ thousand. Na nneɛma no totɔ no nso ho asɛm bɛba. Ne nyinaa ɔnhwɛ na ɔnyɛ. Wɔwo no akwadaa nya bɛyɛ bosome nsia a, na wakɔyɛ sɛ naawɔtwe no mu sɛ wakɔyɛ, na afei wate ne nsa afiri ho. Na yɛmfa akwanya nso no ma lady yɛntu mmaa no fo. Nneɛma a ɛkɔ so seesei no, mmarimaa no nyɛ wɔn adwene sɛ wɔrepɛ awoɔ bi awo. Sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ wo ho adeɛ deɛ a, ɛnte aseɛ ne ne nwo. Seesei, ɛne ne nkɔda. Seesei ɛhɛ, ɔnso ɔte tɛma, wo na ɛte w'afurum. Sɛ Nyame yɛ adom na awo a, wahu akokɔ bɛrima bi a ne ba di n'akyi da. Woa na ɔbɛdi w'akyi ama ade no anante baabiara. Ɔde ba a, wobɛdi, wamfa amma so a, na anenam mu. Enti momma mo ani nna hɔ. Nsuo totɔ yi a sɛbe yɛse wo deɛ yɛde si a na yɛgyae koraa na wusu no. Ɔse seesei wonyem yɛ yi, wonyem yɛ a wontumi ntena. Enti nsa nyɛ na sɛ mobɛware a mompɛ bɛrima baako na wɔntena mo nkyɛn na numbers a na wofrɛ akwasi ɛkyena wofrɛ kwadwo no monyae na mmoa mo wote deɛ mene wo ka na awia yi no wokɔ no kɔ delete number no nyinaa na gya nkwa sɛ wayɛ wano fea sɛ ayi abɛtena sɛ ɔn sɛ baa sɛ wodi mmirika adwane ato ayɛ yɛka biribi a montie ɔn sɛ nyem baa wodi mmirika duru ha saa tam a wokɔ a rounds wom wɔfrɛ wo a wɔti wɔ gyae koraa sɛ da no wobɛka kyerɛ yɛn Wobɛka kyerɛ yɛn but wonyim waduru ha yi nti momma mo ani nna hɔ ma lady medase pii. Yɛn nso yɛda ase. Ahwɛfoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Yɛn nua baa yi asɛm yi abusuafoɔ ɛsɛ sɛ barima no yɛ dɛn ɛhwɛ no na ɔwo wie a ansa na barima no ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ ho DNA na ɔyɛ ho wie na ɛkɔba ne sɛ abɔfra no nyɛ ne dea deɛ ɔba no deɛ ɛka a barima no abɔ wɔ ne ho biara no ɛyɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔtua ne ka de ma no nti yɛbɛtwɛn kɔsi sɛ ɔbɛwo na yɛakɔ akɔyɛ akwadaa no DNA na yɛhu nipa koro a abɔfra no yɛ dɛn ɛyɛ ne dea. Ekosi saa deɛ bɛrima no deɛ ɛsɛ ɔyɛ dɛn ɔbɔ ɔbaa no ho ka because ɔbaa no abɔ ne din nti ɔyɛ dɛn koraa na ɛsɛ ɔno ɛna ɔyɛ dɛn ɔhwɛ abɔfra no. Ebusuafo ha ɛna mede mo ebesi momfa story wei ɛnyɛ futusɛm kɛseɛ ɛmfa mma mo ho. Hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section hɔ. Me din ɛde Kɛtwe Maame Esi Ɛnesin. Yɛbɛsan so edi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Ebusuafo, makra.